ene ye bom pae okronkron ni una tumi ene ahode ne kase eye wodia eda wase o bambo ene ohwe so pa ode ye kɔ ode ye ba ene nso amada foforo nso abeto ye abi pie wanim esese obuhu ye mɔbɔ na won semi a ebe yi wa hoɔde ne otumi kase na di akire enim sɛ obaye nti eda wase ɛwɔ Yesu din mu amen. Yɛde Nyankopɔn ase sɛ dane da nyinaa no osiesie na yɛkɔso a enso etu yɛ ho fo sɛ yɛma mmɔden sɛ asɛm na yɛbɛ nyinaa no deɛ yɛnyɛ kyɛfa bi wɔ mu biara no yɛde bɛyɛ adwuma na Nyankopɔn nso tumi ahyira yɛn ɛnɛ nso yɛbɛ sɛ yɛsua bi kakra ɛfa yɛhwɛ bibi afa enhyira ho na enhyira na yɛbɛhwɛ no enhyira nkasa no yɛkɔ Bible mu a yana ɛyɛ bebree na ɛnɛ no emu bi na yɛbɛyi ne yɛahwɛ ho asɛm na tumi aboa yɛn tine yɛbɛkasa fa automatic blessings ho ana automatic blessing ana blessings ho ɛna ne pɛsɛ ka ho asa na yɛbɛkyire mu na yɛrɛ yɛntwerɛ di man sɛ enhyira ɛnoa na yɛ man sɛ enhyira ɛnoa ɛna yɛ n'adwuma wode wotuma twɛ ne saa enhyira ɛnoa na ɛyɛ ɔnoa n'adwuma na enhyira no yɛmu mienu ɛwɔ na hodo bebree no a hɔ deɛ but yɛwɔ deliberate blessing hɔ deliberate ana intentional blessing enhyira bi a wankasa wo hyɛ da ahyira wo bi ɛne ɛwa na wo yɛ ho adwuma wo hyira wo bi ɛne ɛwɔ automatic ɛne ɛnyɛ obi na ɛyɛ nimum ɛnoa ɛna ebi a ɛyɛ adwuma nti yɛkɔ so no menim sɛ ɛbɛkyerɛkyerɛ bebree na ntiase aba nti yɛwɔ makasa yɛwɔ nhyira ahodoɔ bebree na ɛwɔ hɔ yɛwɔ honam mu nhyira physical blessings ɛna ɛwɔ spiritual blessings honhom mu nhyira ne nyinaa yɛ so nyame nhyira honhom mfa mu a ohyira honam mfa mu a mu biara ɛyɛ papa ne mmom yɛ na honhom mu nhyira no ɛyɛ kɛseɛ sene honam mu nhyira na nhyira no yɛwɔ ebi yɛ fɛ no conditional blessing hɔ ɛna ɛwɔ unconditional blessing of God unconditional blessing yɛka conditional blessing ɛne yɛka sɛ nhyira a egyina enyinasodie bi so nhyira bi a egyina enyinasodie bi so ɛna ɛwɔ nhyira a enyina nyinasodie biara so condition biara mata ho ti yɛnhu ne mmienu nyame bo a yɛbɔ so no a yɛbɛhu nneɛma bebree no amfa ho sɛ nhyira no yɛwɔ conditional blessings of God nhyira a Onyankopɔn ehyira nipa a egyina enyinasodie bi so ɛne unconditional ɛne enyina nyinasodie biara so ne nyinaa no ɛwɔ Onyankopɔn asɛm mu na maka sɛ deɛ yɛbɛsua nyinaa nso no yɛsɛ yɛwɔ automatic blessing hɔ ɛne yɛwɔ deliberate automatic deɛ ɛnyɛ wo na woyɛ ho adwuma wonyɛ ho adwuma ɛnyɛ obi na ɛyɛ ho adwuma yɛahyɛ to hɔ yɛasɛte ato hɔ nti adeɛ bi a woyɛ paa na afei akɔtwe no aba ɛna obi nso ɛhyira wowɔ ɛno nso deɛ ɛno na nyame boa a yɛgu so a yɛbɛhwɛ mu na tumi aboa yɛn menim sɛ ewiase yi deɛ obiara pɛ nhyira mo a mɔde ma nyinaa na obiara ni ho a wɔmpɛ nhyira sɛ nhyira ba a ɔn deɛ ɔbɛba to agu obiara pɛ nhyira na nhyira nso ɛyɛ nhyira ɛyɛ paa nhyira ɛyɛ anigyeɛ yɛka anigyeɛ a yɛka nhyira a yɛka anigyeɛ anigyeɛ yɛ nhyira asomdwie ɛyɛ nhyira sɛ woto hɔ na wasomdwe wo a nyame ahyira wo woto hɔ na wowɔ anigyeɛ a onyame ahyira wo nti nhyira dɔɔso bebree sɛ Nyankopɔn koraa hwɛ wo so wabrabɔ mu Nyankopɔn na hwɛ wo so a ɛyɛ nhyira yɛne ɛwɔ deɛ ma se a yɛso Nyankopɔn yɛkɔbɛ nyinaa na abrabɔ mu no sɛ wowɔ hwɛ sofo a ɛyɛ nhyira paa nti nhyira ɛdɔɔso favor sɛ nipa tumi nya favor edume bi a na Onyankopɔn hu nipa mɔbɔ na
nipa timi nya dom bi ewo nipa bi anim na Nyankopɔn anim ni nyina favor nso eye nsira na me besem yete ne ma bi ase good health apomoden so nipa ho na ho oden na wotimi koba a enyame nsira na ehia se Awurade Nyankopɔn nso ye bɔ no mpaye na o hyira yen nti apomoden Nyankopɔn nsira ohia ene yade ne kwadaa na ene ekabone ene adwendwene hunu nyina de enye papa enye de papa enye de papa nti enye no nso adwuma bone no ne bone a nipa ye no ne ade ne ene ne ma bi emfata no azisie ne kwaseebu no de ni nyina de enye ade papa enye nsira eye no me nti kwaseebu ne ne ma bi nipa ye de enti esese nipa wotimi koba a eye no me ana so wotimi koba a eye nsira na hoto nso a eye nsira nkunimdie eye nsira nti nsira de dɔɔso bebree paa yie paa embo Nyankopɔn di wabra so woto hɔ ne Nyankopɔn na control life na wonkwa wo Nyankopɔn nsɛm ɔno na chi na wudie eye nsira paa yie paa nti ɛno nso ɛka brabɔ ho paa yie paa nti yɛwɔ nsira hɔ awopa eye nsira ɛnyɛ sɛ obi anwa yɛnome no so obi ti wiase na onwoe ana wanwa enya no me emfansi ya adwene mu nti awarepa nso eye nsira awarepa mehwe no nso me se meka se awopa ana meka awarepa nti enya no nso sujadie enya no me so obi du suja ya dome no ya boni dua so nti sujadie enya enome ti emfansi ya adwene mu nti yesese Onyankopɔn hu mɔbɔ ɛwɔ ya brabo mu na onsa timi kɔ wano a da bia na onsa timi ade chie mu no onsa timi kɔ wano a ye nsira ti Nyankopɔn nsira ɛdɔɔso bebree paa yie ɛwɔ nipa so nyameso mpa ye nsira mmie nyina nka nyameso mpa ye nsira nti sɛ udin ɛwɔ enkwa nwoma mu a book of life mu a nyame ahyira wo sɛ Nyankopɔn nwoma no atwere udin wɔ mu sɛ daakye Awurade bɛgye wo nkwa a na wo wadanse ɛwɔ ho na nkonkon na edu abrabɔ so a wo ye nsira nyame ahyira wo nti ihe no nso paa yie paa nti nyina nti nsira no ɛdɔɔso yɛ honam mu nsira na ɛwɔ hu mu nsira ka sɛ yɛ ka adagye bɛbɔ yɛn ɛka sɛ yɛ ka ne nyinaa nti nsira deɛ obiara ni hɔ a ɔpo nsira nti mo obiara mpo nsira ade papa biara deɛ ɛyɛ ade papa biara yɛ sɛ ne sɔɔso no ɛyɛ nko ade a ɛne ɛyɛ nti anigye ɛyɛ nsira na kwadaa na deɛ ɛnyɛ nsira sɛ nipa nneɛma hyɛ nipa so nti yɛgu so ɛhwehwɛm nti yɛsɛ nsira no yɛwɔ n'ahodoɔ mmienu do n'ahodoɔ bebree no a hɔ deɛ ba meka ne mmienu a meka baako a ɛyɛ deliberate sɛ ana intentional wohyira wɔ bi anaasɛ deɛ ɛyɛ automatic ɛno a ɛna ɛbɛba ne ɛnɛ automatic yɛbɛhwɛ mu nti mbɛsɛ mɛkyerɛ mu sɛsi a bisɛ emu nkyerɛkyerɛ mu no ɔba na yɛka deliberate no a yana yɛpɛ sɛ kyerɛ ne sɛ 1 sɛ wɔka Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ Genesis chapter 24 verse 6 a yɛnka deliberate ba sɛ ɛyɛ sɛ ɛtumi de bi yɛ mfa tɔn ne tumi boa yɛn ɔse na ohyira Rebeka se ne sɛ yɛnnua baa dane mpem du ahodoɔ mpempem na wasefoɔ ɛmfa wɔ atamfo apono ani tam a na Rebeka yɛbɛgye na awadeɛ na ɔbɛkɔ awadeɛ ase no ne nuanom ɔno ara ne nuanom hyira ne sɛ yɛnnua baa wokɔ awadeɛ ase yi Onyame ne wɔkae na yɛ mpempem na wasefoɔ enya tumi ɛntra ewiase osaa sɛ ɛyɛ nhyira ha deɛ ɛyɛ deliberate ɔmo ana yɛhyira ɔmo nua baa no ti yɛhyira ɛna yɛfɛ deliberate ne sɛ na wa ne wohyira wɔ bi anaasɛ intentional wankasa wohyira wɔ bi nti ɛno nso wɔ hɔ na ɔka ba ɛnyɛ no nkɔ Yesu baa no kɔka Yesu kora ka ho asɛm bebree sɛ munhyira wɔn mo a ɔtaa mo munhyira nsɛ ne nyinaa mmɔte ho asɛm nti ne nyinaa ka ho bi ɛna sɛ ɔhwɛ Onyame asɛm mu nso a Biliam anaa Balaam wɔkae Genesis 22 verse 6 ya 22 verse 6 ɔsɛ na afei bra bɛdome ɔman ne ma me ɛfiri sɛ ɔyɛ den sene me sɛ ebia mɛtumi mɛku wɔn na mapam mo afiri asase esu anaa
na minim se de wuhyira no no wo hyira no na de wodome no no wadome no ohini bi ekobo Biliam pa Balak so omana medome Israel fo ma no nsa se de eye o ba beye o ba be dome wo mo ana o ba be hyira wo mo edi ye wo deliberate se wuhyira wo bi ene me nka ho asem ne eno so eho asem ba bu bebre na ehia pa ena eboa nso so ene ye wo maka se ene ye automatic blessing enhyira ya hyato wo se wo ye se di a enhyira se mra wo so ya seti ato wo se wo ye se di a di wunya ye pe na eba wo so ene wunya ye ade we sa ade we ya hyato wo edi wunya ye no ano na fi na eba wo so di ye ka automatic blessing di a ni ye ka bibi a ya hyato wa wo ye no na ehun hyira no na fi na eba wo so di ye nhyɛ no nso bebre muka anyango pa asem no also give and it shall be given to you munyama kan ka pa ebe nkai so wo manyango pon wa nyango pon be ma wo o se momma ena wa mamo ene say ye ma nyango pon mama yen ti o ma yen automatic ye say why e bibi ina ma ka say ye conditional blessings ho enhyira ewo nyina so die bi ewo nyina so die bi ene say ye be say nhyira na ba ye so die a enyina so die no so no se yeye ene ye won hyira nso a enyina bibia so eni asa yeso se o ma nyankopon be ma wo eni be bia nipa ye nyuma timi se ese na ye bom pa ye se onyankopon ma ne yeye ma ye mfom ye nanso yeso se mo ma no amamo wangasa pray and it shall be given to you bebre no afu so ye bom pa ya ana ebenya no o ma ho de se wo pese onyankopon ebie kwa to ma wode a wangasa bom pa ye pray and it shall be given to you when you pray it shall be given to you no but when you give to God to give you know and wo de manyankopon pa na return so ba ye nhye no nso nti yese o ma se nkai Luke 6:38 ya ye hwa de o se mo ma no amamo sukuru apa wo mmia so no wawo so amana busuo na odi begu montoma mu na sukuru a modi susuo no eno a na odi beyu suo amamo ebiewuo sa na bade aka eni akrisofo so nyame be hyira ye ne a dise ye te ade ye fa ne se omase giving ye te ase ti bebre no ade giving na ye mpaebo odusu se bia se wo bom mpae a mpaebo no kwa betima yi na fi ahokyire mu eye mpaebo emra nipa ni bie kura ne de uni bie be na obe na watimi adua se asase da ho na vanse bia wado awie na uni aburo ana vanse ade port ya besa wudua na se uni bia de na ne be kwa ekose efomo na wo bidi a wo de kwhye ho wo mo mpa ye se mvifi ye no nso di yese se ye pese onyankopon ehyira ye ne a na ebia yehu si ye adwuma ansai ene bi ekutia wo tituru ye sika asem a ye mo mpa ye de nenso give and it shall be given to you sana radi akanti wo ye pa ehwa ne nyankopon de ade man ye ka automatic a de bese ye chene se munyina minime se ade bi a ya seti ato wo ese mfa nse bi ye ne wo de ma se ye motie bebre no wo phone date ene time wo so de ya seti ato wo de ade achi ye no no na date na ba enti ade achi a se ade achi ye pepe no a na date no na sesa aye automatic ene onya wo nsete nya hwe enya na abechima to so ena me kan wo asem se ene ye automatic blessing ade bi ho a ade achi ya no a ya yisha to so ade achi a date ne nsesa enya chin to so se ye chima to so ni bi sana omo onyim ka mu no omo onyim ka mu ka obi efe no automatic ene obi efe no manual automatic ne de eno ane change gia no ni pass ni automatic car automatic bebre no enim na bi no so omunim kura ba de omote ho asem pen ene car se eba nyina de duro no ayeko automatic nko a wotena mu a enya na be change gia no wodo nsa be change de change ne ma no a ti ne wo change na one na change na de kwa one na de ko first second third sa ma we de boni na ye e de no na e change ne fe automatic to timu a enti ne bebre no ahu ka aka
Usunya ka wo mere kura because aka na wo na abechinchim no a ene wotimu no ansa wotimu eba unya hu sinya control nko ade no ansa eno na bechinjie ene fe no automatic sa na make automatic blessing ho unya ngo pa hwehwe de ato eni sa uya sa de we pede a na enhira we ne eba na wa anya de enhira na ma yenhe no nso amen ene meka safa Abraham titinu pa ho ne de asua bibi pa yie ni ahwe nyame bo ada wofo no nyame ma ho kwae a ni ahwe se yebeka deliberate blessings wa ne nhyane de ho asam de eye bebre pa yebeka nka nyango pa asam no wo Genesis chapter 12 verse 3 Genesis 12:3 na meshira wona wo shira wo na wona wo dome wo no medome won na wo mu na obeshira asase so musunya kuo nyina Awurade frɛ Abraham no ɔhyɛ ne bɔ Abraham bɔ Nyankopɔn ɔhyɛ no na ebebere pa ne mu bi nie Onyankopɔn ka kyerɛ na akowa no sɛ Abraham sɛ me na mafrɛ wo na mase woni muonyam ewiase a wotumi enipa bia obeshira wo no me Awurade beshira no na sɛ obi dome won so a me nso medome no we de hase ni hase no eye automatic na ye betire chiri mu odumi Abraham no apɛ na automatic case na ba wo so tini ya hyɛ de ato wo uhyira Abraham pɛ ɛhwa na automatic blessing na nimu nie mo hɛ no nso ebe se nya picture bi ɛwɔ ya de sunya mu pa yie na ye ta ka se ye penhyira ye pa hoto ye pe na hoto wei na bambɔ wei na ayaresa wei ogie wei nkunimdie wei favor wei sana ma no ya pa ho asɛm akyɛ bebre na ni nyina nso emu bi wɔ hɔ de a na egyina bibi so emu bi wɔ nso de a enyina de bia so nti yentie ne yie pa ase de Onyankopɔn bɔ hyɛ a wahyɛ Abraham ase automatic blessing ɔsɛ Abraham de obehyira wɔ no me mehyira no do deliberate blessing betuma ya adwuma de Abraham ne ma mi na obetimi ya de obetimi ya hyira wo bi obetimi ya hyira Abraham no atimi hyira ɛna ɛwɔ de Abraham no enyina wɔ no a no so enyina no so unya hyira no nko a de a na enhyira no ɛba wo so wodumi Abraham a na no me no ɛba wo so ne ya sɛ de ato wɔ ɛna automatic ye hɛ no nso ne na yɛ ka ho asɛm akyerɛ mo no amen yɛse uhyira Abraham a Nyankopɔn so bɛyɛ dɛn na wodome no nso a nti ase no ne yɛ sɛ deɛ Yesu afiri mu no sɛ uhyira a yɛbɛhyira uhyira a yɛbɛhyira wodome a yɛbɛdome wo enipa a Nyame ahyira no yɛnome no onipa a Onyankopɔn ahyira no yɛmmɔ ne dua na yɛnome no ɛna ɛnome hunu nso entimi mmam ase Abraham ɔne Nyankopɔn nanteɛ no onsuro duabɔ onsuro enome so obi bɔ no obi so sabi so obi ehunu nyansa anhyira Abraham nemu na de ne kɔfɔm no kɔdumi Abraham a wɔfrɛ no me na ɛbɔ no ano so kɔsa ase na Abraham yɛ sɛ obi obehyira wo bia no mehyira wo obi obadumi wo bia no medome wo saa na Awurade asɛm kan me hɛ no nso to obi hyira a so Onyankopɔn hyira a de Nyame ahyira no yɛdome no nanse yɛnome no mo se yɛdome no nemu ɛyɛ dɛn mo fa nhyɛ mo adwene mpa yɛ pa de Nyame ahyira no no yɛnome no ɛna ave nso nipa dome Abraham a ɛbɛbɛ mu anansa mmam ɛbɛyɛ kwa nemu rather no nipa no benya deɛ bɛyɛ ɛnome yɛfa nhyɛ adwene mu nti uhyira nti de Nyame nti sɛ so obi ahyira wo a anansa wɔ dome Nyankopɔn ɛka yɛ ho yɛwɔ general one hɔ ha de ne meka specific Nyankopɔn ba Nyame agye yɛ yɛsum Nyankopɔn Onyame ahyɛ nhyira bebre no a sɛ ɛmra yɛ so ɔwɔ yɛ abrabɔ mu na nso eduma bi a na wɔsɛ yɛn etu anamo bi ansa na deɛ Nyankopɔn bɛsɛ wɔyɛ ma yɛ no wayɛ mo mfa nhyɛ adwene mu wɔsɛ mehyira wo wuhyira Abraham pɛ na nhyira na ɛba odome ne pɛ ɛhɔ na ɛnome no nso enim nie ase Nyankopɔn ne Abraham ɛnante no ase no asɛm aba Abraham nkyɛn kyerɛ sɛ so Abraham sɛ obi ehyira no ana obi dome no no ɛnyɛ n'asɛm a ha Nyankopɔn ma Abraham te ase sɛ ha ɛnyɛ w'asɛm a obi hyira wo a ɛnyɛ w'asɛm a obi dome wo a ɛnyɛ w'asɛm a yɛmɛ m'asɛm a de ohyira wo no me na metua ne ka
deɛ wɔdome wɔ no me na metua na ɛka nti ase Nyankopɔn ma Abraham ate aseɛ sɛ by implications no ana by implication no Onyankopɔn ɛkyerɛ Abraham sɛ deɛ ɔno bɛdi ne nwonwono no ɛnyɛ wasɛm a deɛ ɔno bɛdi ne yie no ɛnyɛ wasɛm a ɛyɛ me ma asɛm a ya mo enhu nneɛma bi a ɛnyɛ yɛ asɛm na tumi aboa yɛn na deɛ yɛ asɛm nso no yɛtumi nso ɛna yɛka aban bɔ no sɛ mohwɛ ne yie a wɔse wɔn ma wɔn hyira wɔ no mehyira wɔn na deɛ wɔdome wɔ no ɛde nhyira no oyusu no plural wɔn dome wɔ no I will curse those who curse you saa na ɔka no sɛ wɔn dome wɔ ne ɛna na deɛ ohyira wɔ no sɛ edum ebi di a ne yɛ sɛ likely sɛ Abraham bɛhyia ne mmienu nyinaa ɔbɛhyia nnome ɔbɛhyia nhyira nanso wohwɛ deɛ Awurade kan yɛ di a na sɛ wɔhwɛ a wɔn bɛhyira Abraham bɛdɔɔso akyɛ wɔn bɛdome no kɔso wɔn bɛhyira wɔ no mɛhyira wɔ mo na deɛ ɔbɛdome wɔ no deɛ mɛdome no ne sɛ ɛkwan bi so no ya Abraham no wɔn bɛhyira Abraham no wɔn bɛdɔɔso nti wɔn nso a wɔn bɛnya nhyira nso bɛti wɔn a nam Abraham nso bɛnya nhyira nso bebree amen praise the Lord ɛdi sɛ uhyira Abraham ne nhyira ba wɔ so a ana Abraham hyira wo a deliberate o automatic o nyina etumi adwuma ɛwɔ Nyankopɔn akoa no abrabom enti yɛhia yɛpɛ nhyira nipa sɛ na wɔde ma sɛ ɔmo pɛ nhyira amen akama yɛ sɛ obiara pagya ne nsa sɛ obiara pɛ nhyira hɔn na ɛpɛ no me obiara mpagya ne nsa sɛ no me de obiara nu hɔ a wɔpɛ nanso yɛ automatic blessings hɔ a ɛno na ɛyɛ adwuma Nyankopɔn no na ɛdi Abraham wɔkyie na deɛ obi hyira no yɛbɛkom ni ahwɛ wɔsɛ I will bless those who bless you mehyira wɔn a wɔn ehyira wo sɛ obi yɛ Abraham yie paa sɛ mɛyɛ wɔn yɛ wo yie mɛyɛ wɔn yie saa na wɔde pɛ sɛ wɔkyerɛ obi yɛ wo yie a mehyira no obi a ɔbɛyɛ wo yie biara na I will bless him mo hɛ no nso it is if somebody is kind to you I will be kind to him sɛ obi ɛyɛ Abraham yie paa yɛsɛ Nyankopɔn nso ɛbɛhyira saa nipa no asɛm Nyankopɔn kan no Abraham wɔn ne baabi ɛne aka kyerɛ no ɛna ɛsɛ ɔba bɛyɛ nhyira ɛwɔ nipa abrabɔ mu ɔbɛyɛ nnome ɛwɔ nipa abrabɔ mu Nyankopɔn sɛ deɛ ɔbɛhyira wɔ no mɛhyira no nti in other words no your friends shall be my friends and your enemy shall be my enemies wadɔfo no ɛbɛyɛ madɔfo na watamfo bɛyɛ ne matamfo wɔn mo taa wɔ no mɛtaa wɔn I will curse them mɛdome wɔn mo so obi taa wɔ mɛdome no saa ne Nyankopɔn ka kyerɛ Abraham o sɛ Abraham so obi taa wɔ so obi kyiri wɔ saa nipa no ne nso mɛtaa no paa yie paa nti asɛ nti wadɔfo bɛyɛ madɔfo na watamfo nso ayɛ matamfo ɛyɛ sɛ ne na animonyam paa ne sɛ Abraham kwa no ne sɛ nhyira no ɛnyɛ ɔno nko ara ne dia ne sɛ wɔn a wadɔfo ɛba bɛyɛ madɔfo na watamfo bɛyɛ matamfo deɛ a ne sɛ ne ɛyɛ paa nti wɔn mu kyiri wɔ biara no mɛdome wɔn mo na I will bless those who help you wɔn a wɔboa wɔ biara no mɛboa wɔn mo so obi boa wo a ɛsɛ mɛsoma wo so obi boa wo a deɛ ɔbɛboa wɔ no mɛboa no mɛhyira saa nipa no mɛhyira no mo yɛ no nso ɛyɛ asɛm bi a ɛbɛn Abraham nkyɛn and I will care for those who care for you obiara no a wo no ho hia no na wɔdwene ho biara no me nso mɛnyɛ saa nipa no ho saa Abraham tam ɔnam hɔ no so obi dwene ho a Onyankopɔn nso dwene saa nipa no ho yɛn fa nso yɛ adwene mu nti mɛdwene wɔn mo a wɔn mo dwene wɔn ho no ho amen good ti ne sɛ mehyira nhyira ho asɛm ne yɛka no yɛka nhyira a automatic ti woyɛ no a na ɛba di obu wɔ no odi wo ne no me Awurade nso medi ne ni na mehyira no paa yie pa I will love those who love you di yɛhɛ no nso paa yie pa ɔhwɛ asomdwie ma wo di ɔpɛ asomdwie bia me nso so me Awurade by implication no ti Abraham afɛ de wɔ bɛkɔ nkofo yi ɛbɛpɛ asomdwie ama no ɛnɛma me na di n'akyie ɛno me ne nhyira na di n'akyie no me enti obi a ɔhwɛ asomdwie ma wo biara no mɛhwɛ asomdwie ama no deɛ wɔhwɛ wɔ asomdwie biara no me nso
Mene ni bedi ni yie pa. Me shira saa nipa no. Me Awurade nya wona abeye. Abraham nya na abeye shira saa nipa no. Da bi anya wa na eya mea. De wo pa wo yie no. Me na me shira no. Na eno ni asem a eba nti obi o hwe papa ani yedie ani mpuntuo ma wo bia no. Me nso me shira saa nipa no. I will bless that person. Edinya se bia enipa no a Abraham enante wo manim no anso enhyano ansa ebakwa. No, they have to bless Abraham. Anya say enhyano ansa enhyano ayam mabuso amom. No. Onyankopon say so obi hyira wo a. So obi ye wi a, obi hwe yedie ma wo. So obi hwe asomdue a, obi hwe onkoso a, so obi hwe wu mpuntu a. Saa nipa no me hyira no. Me nso ba de me hyira saa nipa no. Enyankopon bo hye. Amen. Amen. Obi a omom ya Abraham ahoho austerity omo ye no bia no Awurade nso obedume sa nipa no ana nti wuhyira Abraham anomi na wuhyira Abraham monya nomi ana omom ka ho asempa no mehyira omom ka ho asempa na omom e ka ho asembone de omom ta awo de those who hate you I will hate them so obi ta awa otamfo be me tamfo obeye me tamfo sana bade asem kan na I bless those who love you. Now, those who hate you, dear, and your enemies shall be my enemies. Omo empe wiye, dear, met to me omo papa. Aya one eka say. Abraham na ebe ya sa na. Onyankopon na ebe ya sa nti ha say no, ye mfa nhyia adwene panti ye penhyira. Ye wane mabi wani pa wo ya. Na enhyia no na eba. Na eba. Ene Onyankopon na asato, ya sate ato. So we are Sadia we pa, Sadia we follow. 2 years no na enhyira eba. Ye he no so enyango pa asem wanti. Those who think and plan evil against you, I will also plan evil against them. Enkofo bi a omo de omo dwene ho bo ho pobone. Ni adwene bone tia wo no. Me dome san nkofo no. I will curse them. Me bo omo dua. Now san nkofo nyina nso omo yi o. Eni Abraham obi a no obi obedome ya Abraham. Na Abraham obi a obeka ne ho asembone ana obeta no ana obehwe ne bone ana openanum guase obi openanum guase bia no amane na beto no saa na bade ka kye na akoa no ti asem we de na wo Abraham nko anche ti onam a okọ nyina ne de Awurade asem a awone nche no se obeye nsa mabinom na obeye no me mabinom omo a edwene bone ema wo no mi Awurade me so no medi pa ye pa nti wo mpe wasem no menso mepe wo masem amen ni se minime se ye ba so a nti ngofo omo mehwehwe bone wi asem mepe bebi no ahwe bone ma nkrofo pe ebinom anim gu ase ebinom ye se adwena anya bebi na woni patirim na Abraham Nyankopon ka jensa wo de kọ na wo kọ no obi biara obe plan atia wo obi biara obadwena atia wo obi biara obetwa entro de ato so obeka ho nsembone obesopa wo no me Awurade me ne sa nipa ne bedi pa me dome sa nipa no awo kens Nyankopon na ka kira Abraham wan fa nsie no Nyankopon go betimi aye emra won ka kira Abraham kwa asem wo ka kira Abraham ne tirima ne de nenso do Nyankopon besna kwa no so tirimu so ye ne de amen praise him nti Awurade asem no nti o se obi biara o ka ho asembone menso menene ebedi nyono whoever treats you in a shameful way no menso no sa nipa no menene ebedi papa medumi wo mo a omo pa wo se ye nyina medumi wo mo mpa wa mane obi oba hawo bia me ha no wo kọ no obi oba hawo bia no menso me ha no asemo enya ni gisem umpa ho asema asemo ebeto umpa ho asema asemo ebeto no pa ne ho asema de ene se na no anti obi oba so reti Abraham obia no no beti etie nanim bia no ono Awurade nso ene ne bedi no nyono ti me yesunya ne mebre ti obi do fa kwambone nso anti wotiwo na meka se Nyankopon ma ye wo general one ho a se obi taa wo kwa onipati ni de obi a woten yenta no onipati ni yenya ne bone o obi a wonu osuro Onyankopon na onipa de sa Abraham na akoye ne bone wo ye ne papa ho bamfa so ma wo na mo ye ne bone de a eno mi na ene ya sati ato de ye kan de nya bana meka se medumi wo obetimi nya ntumi nipa ma ene ya sati ato se
obi tietie wani mu a obi bu kwase a obi pa obone a obi pa wasem obi pa amane a asem se nto no ene eda ho ene won nya hu bibia ene edi nachi ene ekoro enti enhyira ne di nanim no me ne ka ne ho eni di opa no me no benya no me enti hyira ne enhyira wo amen esi hyira ne enye den aha o hyira ne enhyira nti ase enti sana enti automatic curse and automatic blessing no sana tie minimum say asem no ebie ani amen ti enhyira munyina say enhyira ye say enya na say ba ko ye de hen aha na de hen biu de hen aha ni say deliberate ne wo hye de hyira obi tani say e be ko bible mu wo hyira obi Mose Yankopon ka kyerɛ sɛ ka kyerɛ Aaron na onhyira wɔ man no ti wo nhyira a ehyira nipa sɛ wo bless nipa no ti ɛno nso ɛwɛke ɛna ɛwɔ deɛ wonya ho adwuma koraa wonya ho adwuma koraa nanso na ɛwɛke ankasa nti ha sei no ade ma akɔ wo mo ne sɛ die nhyira yɛ ka ho asɛm nyinaa no ɛnya Abraham ne bɛyɛ Yankopon bɔ hyɛ nti nipa bebree ho a Yankopon be hyɛ nipa bebree a Abraham kra wo nhunu na me hyɛ nipa bebree ebise bi ni mo ha o me papa o Abraham kra achi Abraham kra enhunu sɛ ebi ni kra ne papa in the moment we kra be papa wa Abraham achi no na ensia na eba no so ɛna nkofo bebree no wan so benya no me ko bebree no betima keka Abraham won nsɛm wanyɛ o betima adwentene bɔne atia no ono kra de wonim kra enti de ohunu obi adwene achi na on the monitor Abraham on monitor no to Yankopon monitor Abraham a nti sɛ die Abraham abrabo mu no oben kan tan nipa bebree ombehira no obenhyia nipa bebree nso ombedome no na bebree no nso makasa bebree no abetuma nya nhyira ebetuma esi bebree no ayie asamwe anya Abraham nko anso ye wo edem maako pin sɛ wiase awie beba na me bo meka ho asɛm akyerɛ me edem maako we de nya general no ye wo general ho na ye wo specific anasa individuals bi sa emra na Lot ani Abraham nam no na we sa bo se we eni Lot wachi na Lot nka ho na we de for Abraham nko a we de nipa a we special Onyankopɔn Abraham we special Onyankopɔn nim se ye ka Abraham ni nsira Onyankopɔn nsira na owiase a we brempɔn pa ye kase Onyankopɔn nim na onipa onyame ahyira no na enam no so ewiase musuakuo nyinaa ebe ye nhyira wo se you will be a blessing san Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ mahyira na wo be ye nhyira wo begina wo sɛ nhyira wo begina wo sɛ nhyira amma nipa eni san nipa wo ye nyame ahyira no wo kɔdome no die onyame ahyira no ye bɔne dua die onyame ahyira no ye dwene tia no die onyame ahyira no ye ka ne ho asɛm bɔne Awurade sɛ obi obɛka wo ho asɛm bɔne obi obɛtaa wo obi taa wa jana mame enya wasɛm wa so obi taa wa so obi mpa wo yie obi pa obɔne a wo de jana mame praise the Lord enti mo hia no nso ti yese ebi ni metima nyanhyira a Abraham ehu ana ti Abraham otimi hyira na so onhyira kora onhyira na ne bɛhwɛ ohyira ana enhyira nso edina chie ena enhyira nkwa edina chie enome nkɔfo a Abraham nti ya dumi ya Yankopɔn dumi wo enya asam ketewa patapaa ne atitiri asam na ɔmo nyinaa no Awurade ensa ene omedi no nyonyo nti de ohyira wo no mehyira no de ɔdumi wo no ya se ema yehu no sɛ de Abraham no osi sombo ɛfa ne sɛ de otitia ɛwɔ Onyankopɔn anim ase Nyankopɔn na ma Abraham ye hu wa wotie me ma hu nye hu ate ewi ase obi ama ne hu ma hu nye hu Nyankopɔn na ma nipa hu ye hu Nyankopɔn na ma nipa hu ye nwanwa ase nya Abraham no na ma ne hu ye hu sɛ o ma ne hu ye hu no ne mo Onyankopɔn na ma Abraham ye hu moma yɛma yɛn kwa na Nyankopɔn de ɔpɛsɛ ɔde yɛma yɛn kwa na ɔmfa yɛnyɛ mebe no a owi ase a na ɔmpɛsɛ ɔmo hu ye hu enipa suro wɔ mo adentra Abraham nte saa Onyankopɔn na ma ne ho ye hu Onyankopɔn na ma ne ho ye nwanwa Onyankopɔn na sati nhyira bi edi n'achie so obegye adi o obi nyini o ɔsɛ nya wasɛm a wo de kɔ
di obetieti onim no gya na mame di obebu wo no gya na mame me mehyira saa nipa no na we de me so medome no nti eye no me ene enhyira na Nyankopɔn akoa no ɔde nam nti ehe no nso yɛse mama mo ho nyehu ana ebi ni ma mo ho nyehu anso na hwe ni ho nothing ase Abraham onko gyina bɔnten kwan ko hu nipa onyɛ hwe nanso no die ne edi n'akyi no na ɛsopa yie paa edi ade baako a die ma asɛm wo yɛ hu paa kɛse koraa ne sɛ Abraham nam ho a sɛ yɛn twe bibia ma no ho sɛ bi yanke atwe bi ɛbɔ no ho sɛ owura we yɛ ne papa a mɛyɛ wo papa owura we uhyira no a mehyira wo wodome no a mɛdome na afei akɔyɛ sɛ gya mempɛ me ho asɛm de a menkɔfa no akɔam na sɛ gya mepɛ nhyira de a na mato afa hɔ yɛn twe bibia saa mɔ no ho ne nyɛ sɛ ne na ehu sɛ nke atwe abɔ no ho de a sɛ na gya obi pɛ nhyira de a sɛ na wɔhyira Abraham ana obi a obi nso wɔmpɛ no media obi mpɛ ne ho asɛm a na wɔte ne baabi nanso yɛantwe bia saa amɔ no ho amen nti wɔse hyira na mehyira wo na dɔre na mɛma wa dɔre nti enhyira ɛne ɛnome na edi Abraham akyi na deɛ wɔm kakra bi wɔ nso ne sɛ ɛmra Abraham nipa bi ɛyɛ ne bɔne no Nyankopɔn nso display ne ho kakra ɔwɔso no ho sɛ ne bɔhyɛ ne yɛ no korɛ sɛ mo ate Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ Genesis 20 mo kan ya Abraham na yere Sarah Abimelech ɛkɔfa ne ne kɔ ne fie na afei wɔso odifo ne yere ɔkɔka busua ne ho no a no na nome firi asɛ sɛ ɛba busua no mu ɛnome na ɛba busua no mu afei deɛ ɔmo hu ne nti aba saa ti ɛnade do a sala de wɔ nyinaa efiefo ɔmo nya som wie da ba na ɔmo nso ntimi hu no sɛ ɛyɛ saa de we ɛne ana ɛyɛ ahomte no bibi wa ebetuma to nipa ba wo ya ntimi hu de nti asa ne ade we esisie ɔka abayɛ bɔ no a ɛma ɛhɔ abusuanim nyinaa no na afei obi a yɛfunu mu adoto afei anantwie enyae ade bia afei de ɔmo nyinaa Nyankopɔn ato obi a yɛfunu mu ɛne yɛbɛfa ha yɛkɔ ha ɛne sɛ hospital kwa no mbɛkɔ bibi on beso bi on beya ya o he me se o beya Nyankopɔn no me o beya ya o de konsoro bra fom ma doctor fo mmerem he enye yeda amen ebi se na Onyankopɔn na ɛyɛ ti ase no mo hu se ha Nyankopɔn na kɔ ohene ne nkyɛn ko ka nyen se hwe wo bewu ate oba na okofa no obi kuna oyodifo beere fa ne kɔma no ne sa meku ono ma nyina ma hyem wase me bedome wo aha na ne nsa gu no so awurade na obetene a obɛsɛ no ana ansa minim sɛ wotene me boa wo ntira mo nsa sɛ no Onyankopɔn edome wo mo asam ne bɛyɛ no kɔ sɛ Sarah ɔka Abraham ho eni enome no Abraham na edome wo hena na wa nome no ba nome no na ba ɛyɛ automatic wo yɛ bɔne tia Abraham a ɛno an sɛ ba wo so wɔyɛ bɔne tia Abraham no a afi ohun nyansa na afi ɔsan de Abraham na ade kɔma no no ne fie dwoyɛ ɛhɔ ne nyame asate hyira busua no so deɛ wɔ hyira wɔ no mehyira no deɛ wɔ dome wɔ mo nyinaa asafo deɛ wɔ hyira wɔ no na deɛ wɔ dome wɔ no si yɛhunu bi nti amebe ɔno amu kwan kan amese obeku no ha Nyankopɔn wo so no kyerɛ sɛ ne bɔhyɛ no korɛ Abraham de onyame akoa na ade ba ko a mom yɛnsua mfim sɛ onipa bi a obɛhyia no biara no ya mom yɛmfa hwɛ yie ne nipa ɛnta nante nipa biara ko unim de nipa bi yie nipa bi hono mo ya brempɔn paa yi Nyankopɔn brempɔn kasie bi paa ɛwɔ Nyankopɔn anim omu bi ni Abraham Onyankopɔn brempɔn kasie paa mu bi ɛwɔ Nyankopɔn anim na sɛ nipa we wuni na okototo na ase na okodi ni ho agoro a Nyankopɔn te wa na ne bu afu ewi ase onipa bi ho kora no a yɛka ne kwa hoforo so a yɔnkofo bu ho a sɛ wunim na okoyɛ ne bɔne a ahomfin ne ahombɔne edi wɔ mu akyi no nyasam ketewa sunsun mu no bu ho a na ɔyɛ ɔhene kasie paa
obu osunsun wo yehima akase pa meka ahonboni kingdom mu na wunim na saa nipa no koya ne bone a na se Nyankopɔn kan ho Nyankopɔn ni wachi a asomdie di asomdie unya bida o mba so de yetia wo pa bi se o mo de hia o mo bene mpon na wo bia ni wachi obi a umu otu sa adanta wo da wada obi so de jakokɔ na nam jakokɔ no de nam o jakokɔ no de nam na wo no wona jesa wona wonsa wona wa hoɔden ti wokɔ bu no adi yan fɔ kwa mo ti wo yete ne kwa wokɔ sukua so sa abɔ mpaye cause ebi no nyankara nyina na ɔmo wo de ho sɛ ebi yan ɔmo yan kwara o obi won kwa no ɔyɛ hema akase bi pa na ɔhɛ ahenkyɛ kase na wo no wokɔ bu no kyerɛ sɛ wo tumi nti ti wo bu no wo bu no na owi die mu de wa na abɛhunu amen endi sana atie ti enipa bi ho a ya na entanim honhom kura edi wo mo achi unnim se hon papa ana hon bon na di na chie obo na hon papa na di na chie maka sɛ ehu na bi wo yɛ brem progress pa a Onyankopɔn Onyankopɔn ani Nyankopɔn di hu no ɛne sɛ Nyankopɔn si fa no na ɔkɔtietie nanim Onyankopɔn te wa na ne bu afu mego nipa ne Nyankopɔn kura respect ma no Onyankopɔn kase no kwa obuo kase ma no hwɛ de Nyankopɔn yɛ Abraham wɔse wo mu na obɛhyira wiase mu nsuakɔ nyina I will bless you hwɛ Abraham sɛ me to me bo ase ɛna me kan Abraham ne nhyira hodoɔ pa Nyankopɔn ɛde sɛ ɔde ɛma no a ɛnka eni ano praise him yɛse Abraham kan nhyira no yɛ bɔbɔ so maakɔ nka behu na saa nipa no na ukɔtietie nanim na me se de ama ne yehu no sɛ onam ho ya twede bi agu ne ho ɔyɛ ordinary person nanso na tumi a edinachi no yɛkɔ ewiase o ahombɔne o saa na tie o tumu hwɛ yie sɛ wo ne obi esan a hwɛ yie ɛwɔ abrabɔ ho wonam a baabi a wonam bia no ɛma nyame ni yɛ kae hon kronkron ɛnhye yɛ ma yɛnsuo nipa deɛ nanso wonim nipa bi ho a ɔmo tiri no ɛhwɛ fam na ɔmo na hwɛ soro na ɔmo ba egyakɔkɔ odi nanim egyakɔkɔ amen na wo mesi wo ebi ameka sɛ na umu atu sɛ adanta wakɔ ebi bi sɛ afɛ de egya bi a yɛ adeɛ bi awo yɛ pato mu apanye yɛ pato mu ana ɛbɛhyɛ na akɔtene wɔn nsa ɛwɔ obi so ti mo yɛ mu nya du na mo yɛ nya obi bɔne wɔ wiase si yɛ penhyira de a yɛ kyerɛ mu nhyira kwae nti yɛ sɛ nhyira yɛ mu sɛ Nyankopɔn ɛhyira wo ana sɛ Nyankopɔn ahyato wɔ sɛ woyɛ saa de wɔ yi a nhyira no ɛmra wɔ so wo bɛ sɛ Nyankopɔn ɛma wo sika sɛm kɔ yie wo dwuma ɛkɔ so yi a ɛnyɛ mpa bɔnkɔ yɛfiri bɔ mpa ɛyɛ nɛ praise him nanso no eduru mɛ bi a ma na Nyankopɔn tade sɛ wo ma na hwɛ ma saa na wadi asɛm aka give and it shall be given to you saa na Bible no ɛka ayɛ na give me no ya na ɛyɛ de ɛnna me nka ho asɛm kɔ na me de kyerɛ mo adeɛ sɛ wɔsɛ ebi wɔsɛ obi obɛma mo nsukuru wanka abɔkora no sɛ mo yɛ Awurade di akora na katua amɔ no ɛyɛ automatic woyɛ no na katua no Nyankopɔn asato ya asate ato sɛ woyɛ saa deɛ wɔ yi a saa deɛ wɔ mmra wɔ so woyɛ saa deɛ wɔ yi a ɛno me mmra wɔ so woyɛ saa deɛ wɔ yi nhyira mmra wɔ so na me ka sɛ ebi wɔ kwan sɛ Abraham no wɔnya wɛ koraa nkɔfo bebree hɔ Abraham to menya no me bebree dua bo bebree na ebinom nso bɛyɛ nhyira bebree wobɛyɛ nhyira anaasɛ wobɛyɛ nɔmɛ ebi sɛ wobɛyɛ dɛ wobɛhyira ɛyɛ blessing for blessing curse for curse yɛsɛ ɛyɛ blessing for blessing fa nhyira bɛgye nhyira na fa nɔmɛ bɛgye nɔmɛ nɔmɛ nyinaa nka blessing for blessing and curse for curse until fa nhyira bɛgye deɛ nhyira wode nhyira ba a ama wo nhyira wode nɔmɛ ba a de nɔmɛ yɛadome wo ne Nyankopɔn ka sɛ wɔ ɔdome wo a medome wo wo tamfo yɛ me tamfo obi a wɔkyiri wɔ mɛkyi ne papapapapa so obi yɛ ɔbɔne a jahannama me wode jahannama me
Yesu be wiase na ahyede mi ne wone nkyɛn me meka ho asɛm ne ma mi ne wone nkyɛn to ono onim we Abraham so we odifo obehu saa asɛm no ono obehu dia tena fa ne ho sa ade we de gya ama me enye wasɛm a so obi ye wosi a we de gya na ma me enye wasɛm o eni wone me wone ni pasɛm a to uhu na wo ya nyame be hyira wo enche ne ebobɔ mpaye automatic blessing ho na epe automatic blessing see ye pe so obi ye pe nhyira obi nye nhyira ne ye pe na me nhyira no ne kwan ye ketua bi ye be sori abɔ mpaye ye so Nyankopɔn kase ne so ohun ye mɔbɔ na wɔn hyɛ ye den de wɔ dwome wɔ no me dwome no obi bɔ wudua de wɔ taa wɔ no de wɔn pɛ wuyi no de wɔ pɛ wɔ asɛm no obetietie w'anim no de omu hwe kura sɛ wo de obu worthless person no gya na ma me wa wo de gya na ma me na ye masɛm wa na de obu wɔ no de osuro de odiwini de oye wuyi no de ohwe won kɔso no I will bless that person ni person na blessing and then de ba na ye bless and what when you bless you will be blessed and the blessed and be blessed. Blessed and be blessed. Say yeshira wa. Na won so oye nshira. Ti shira ni nshira o. Dominion no me o. Wo de fa kwa wo so hwe. Obi wa okotena hwe. Fa kwa wo so hwe. Ho na abehu Nyankopɔn ho ye say ebinim kɔ so hwe. Nyam sa bena na no. Enya de okakora obi kwa anyi ni. Nyame say wo shira me shira wo. Na emu eno na be wo pretie. Ye be sori. Obi ansori ansa. Ndi say ye pe blessed dia. Omeyen so yem blessed and be blessed. And he say ushira e be shira wo. Tine ya asem ne je say enome ne ya dome o. Shira ne yen shira wo. Onipa bi ya shira ne yen shira wo. Ushira ye be shira wo. Udome ye be dome o. De nipa Nyankopɔn shira ne enome no. Do nyame ye shira no no ye enome no. Dome automatic say e be ba wo so. Na say amanipa no so ena o kyena na ayi ni ho. To obi ani ho obeye Abraham boni obefa ne ho adi da na obi ani ho obeye Abraham yiye na obeye Abraham damfo na obeye na Abraham dofo na obehwe ni mpuntuo na obehwe ne nkoso na wadɔ no na wadwe ne ho na Nyankopɔn bɛtaa no da emma saa da owi ase yes Nyankopɔn sɛ ohun ye mɔbɔ asafo Awurade ede na ase kɛse ma wo ene wahyira bebree ɔme yehu enhyira kwae yes ohun ye mɔbɔ enim mfa saa kwan so na ensi yie yɛda wanse ɛwɔ Yesu din yi mu amen.